Kopedua say na dache hene na ya wasante wo ho na woche da dia ekoso e wo ho former First Lady Theresa Kufour. Dache woti enka ya mo ha. If you are major so at the free Pedias Lodge. Oma penny that Kufour, if ye ha and Neire, our best summer Mangana, Theresa Kufour, Yedin and now watch it at the Ewan if ye. And Opamre, and I just say a day mass. As I said, I will call Roma as sovereignty or the mass, no, as I said, so our year, as soon Cassipa, at the man or Ewo, maybe Anna, what ye, any Brimponia, him for Mudu, free chinchin bench by Dudu no asori almost so essential to manage echo ya unu se sia ne de echo se sia aye okrafe me ya wono so ade na nimo nyame ebe tai na wotwi da echi a wono so aba be ye na afemu de ade abo a wasori ade ko enti wo hwa na nanom ahemfo atitiro ne edi ntire de pa hodo na ade ache se wono so wo ba ha omo so di omani monyam aba be tai chire ebusuafo eguso ewa ha so ehwese dwumedie no ebetumi akoso members of parliament first deputy speaker yehuno ewa ha sanso na wona bo afenyo markets eno so yehuno wa wo nyina so ebetia demom yebetwe aba Kufour nenua kuma nafe yene nadi ehu enkomo kakra ye bisa ne senti so sesia akokoyem se empanifo edimu dudu no aba abetia edi ewie ade ba kwa ye hunu no se bia ndi samanyokuo no edi ye hunu se wo mpanifo aba ha demom ebia ebekwo de wie ye kura na chese wo no so aba be pie mu ade ya na chese me yes me tiri se wo no so omo ede wo muntia ebeba demom ye me ye wura kakra na afi ye ne ndwekomo ye wura odi bibia boko de kamia do sebe yanga mo my friend Premtobre Kasee Ose esane senia entia no air condition no aka ye betwen so kakra na afi ye bebechi na na bakasa Kufour ebusuafo na ga sa ne bra kuma na chere se wono susu wo se na na no afo no na eso so ya na afi na eso eni eho efomo etra ora odi mami so die mu kakra odi die na me nue ye nyina na chese ato ye ni nemom ye bisi bisa se ebra na ye mami tiase no na woni ni bu afipem sen na woni ni mu no oh ye nyina ba ma santama ne ga na nyina ya akọ ama me de no eni papa se de no siti obasom sompa ohwa suma wasoma santeman ni Ghana man ani wiase afa na nyina obi kura nka nkyerɛw ɔtɔ fam ahemfo ani nipa aba ɔmo besunu na kyɛ sɛ ɔwɔtema te sɛ de ani kuru ɛte pepepepepe yɛhwɛ ɔmampani Kufour obi anim no sɛ ɔbɛyɛ ɔmampani yɛsɛ ɔdefoɔ deɛ na ne nafofoɔ ɛdɔɔso yie paa ɛkwan bɛn so na ɔde fa ɛde nim ɔmampani Kufour ɔmampani deɛ ɛyɛ miame na na prɛkopɛ mo ɔfa prɛkopɛ mia kasa mini apanye no nana owuso afie the fourth ɔno nso yewura Jonajikum Kufour no ɔfa ase no meso ne daba bɛmhene nti sɛ wohwɛ sɛ dɛ mo ɔfa no ositie na no yɛ doni party sɛ deɛ na ne yere doni papɛpɛpɛ tu wohwɛ sɛ deɛ ositie ya akra na yere tɔ fam yi hwɛ nipa dom a ɔmaba sɛ bi mpɛduasa ɔmba ne niase ne suo nti yewura deɛ ne ɔfa deɛ nim sɛ wɔyɛ obi a ɔwɔdɔ de madi papa na se nipa wo mo ne ebo fipe ebusunyafo a o mo kabie wo na just wo mo nyina enti awodo na wo no so efiri chinchin penchen ya wo nyina ba abachia ba America fan so kase members of parliament and some na shebe dwafi a wo nyina ba bachia no semino kase dudu na assign atia wo manager sanse na dwuma le do so nchi was said na so esan wuchi na omo
ko na omukotoa edumudi so enti efia de metumi aka se oba eye nigye ni awrewo esane se na fofo efiri chichi ni benche ye nyina eba bitie abusua sanso na ebusua so ade na tese ato omani ye se ade so eto oni a enye bakofo eneyi na bakofo nso gyina oso etu enu akaka duonti na wo se nipa no efiri chichi ni benche ye eba na omuni no eba besu ye ni ka kire se eyiye ni die ehuntutu ye eni ade ye ni no ye bokoko ye akokosie o kumase esane se eho na tese ofiri ade ba ye nemo emrantie ni dia Kufour penso no we need to kumase no we no na se bonsu ewa ha na se mami menem se ebra 2000 no boba na mo na mo bo na chi dom eye mu say na usiri kan no die na de kan oh brother tiefo ina se Adom TV onyame wo hira mo wo hira mami Theresa nemro mo pani je Kufour ba akoma pa wo de ta na chi na oba so adwuma obeye ebo aka na man esun oluma je Kufour no enene so friend mo ne tintin mu a no se kana man atuye ne apese no o man kokuru kana nya na ejam ne de ba hana ye mami Theresa nyuma pa obedi ma Ghana man no ene ye nyina yesu a ye ejam no na se bonsu nso Kufour nkoda emekan se odu asantememu asiria college ye 2000 no mo so mo ye adwuma edeboa no ebi no a omususu omukakra wa mbeye enti efia se me no kasade metumi aka no se nipa hudu a omoyem na se bedwafo ahemfo ahodo Kofi dwuma no mo da conference ahodo ne e wo Ghana ha nipa dudu na achese aba bechia nemom afei na ye hunu se openi konso aba ye betwen e de abe no ne afese ye betumi ne edi enkomo ekakra na onabo ejakun e wa ha ohwe onabo ejakun a party ne fiti ase nyina na chese wo ho ente ye ka ma mi Theresa ade a onabo ejakun onim ne papa onabo me pacho edi important na odbe kai ma hey ma me de menua prekope esan se Kufour President Kufour de na ofa no se me papa ba na again me papa so ni JH Mensa oyo obi a owon kaye obre no ho ase e no wo doma nipa sa ne me e na me de kaye enti efia na se honorable ejako ono so eno aba afei eno so di santire mu a okwa akwakochia enti de ekoso ha de ejamfo na na chese aba bejam ebusua said amamre ni amane esetie no se kobani said this year ana so dupon bi etutu a eye ejamfo no edoso na odifo so ye na ne namfofo edoso yie papa enti wakokoye o mampeni da die na obehun se enamfo ene ejamfo ene wona wo friti ni benche ya wonim no a wabu omu da nyina beba na woni no aba besu enti afia obisa mi a ase peduase Lord Kufour o mampanyi da ne fie na enei ne yiri Theresa Kufour yedi ni na wotweda enti entia ene dak nansem na tese woka ede amabusua nipa dodo na tese aba betwem eko yeguso ewa ha yebefira tofo yadada chehne nana ya wasante ase peduase eno wo kanema mpani John ejekun Kufour efie